Attention TV no wasanso epiemu biemu na kwie ntwa matena medwam ensem no edoso e basa anso a e wo se yetena se ekeka kan nyina sene a asundwe ebeba empenifo ta aka se mi se aware wo ne kwan wasanso na aware no ye se enye nkwala na ware empenifo na ware me ne bishop ai George Wonder KP e wo ha se ne KP e wo ha se ne obema ye mu nkyeremu sanso na eye Lady Reverend Victoria sekan ba no eti nti papa mbebisa ne sa ware ense ne ye ka se enye nkwala na ware ne eyampa na wo de ansa na ye be kasa na ye hwe video no kakra bi emra Hello Masa fatu onyo dia wuso nkwa wasintira ase wo pede ande pejana elu peja kwa benya asem ma mbisa